ahemfo nwoma etoso mienu tidu nwotwe. Na Israel hene Elaba Hosea fia etoso miensamu na Yuda hene Ahaz ba Hezekiah bedi hene. Obedi hene no na wadi mfrinhia aduonum na odi hene mfia aduonum krono Yerusalem. Nane na din de Abia oye Sakaria baba. No oyode etene Awurade ani so. Sede naja David yoye nyina. Ono no yiyi sonson mea no. Na obubu adumu no. Na otwitwa Assyrian nua no guye. Na obubu kobre wa Mose yoye no. Na di besi sabre no. Na Israel fo hye aduhwamma no. Na ofre no Nehustan. Awurade Israel Nyankopɔn so na ɔde no ho toye. Na n'akyiri no obiara amase ono Yuda ahemfo nyinaa mu. Na obiara ani nanim saa. Na ɔbata Awurade ho. Wansa na mfiri n'akyi. Na odi ne mmaransam a Awurade hyɛ Mose ne so. Na Awurade di n'akyi. Baabiara na ofiri kro no onya sade. Na ɔte Assyria hene so atua na wansom no. Ɔno na okunkum Filistifo koduru Gaza ne ɛho asase. Difri awemfo abantenten so kosi kura afesu atwa ho ahia no so. Na ɔhene Hezekiah afia etoso nan a ɛyɛ Israel hene Elaba Hosea afia etoso nsum mu no. Assyria hene Salmanisa froba Samaria so bɛka no hyemu. Na mfie miensa awieye no wɔfae. Hezekiah afia etoso nsia ɛne Israel hene Hosea afia etoso nkrono mu na wɔfa Samaria. Na Assyria hene tu Israel ko Assyria. Na ɔde wɔn kogu Hela ne Habo, Gosan asubɔnten ho, ni Media nkromu. Efisɛ wɔantie Awurade wɔ Nyankopɔn. Na wɔto napam ne de Awurade akoa Mose hyɛɛ no nyinaa. Na wɔantie na wɔanyɔ. Na ɔhene Hezekiah afia etoso dunan mu, na Assyria hene Senaherib tuba Yuda nkura ɛyɛ din nyinaa so bɛfaaye. Na Yuda hene Hezekiah soma ma wɔkɔ Assyria hene nkyɛn wɔ Lakis sɛ, Maya bɔne sanfiri me so, na deɛ wode bɛto me soɔ no mɛsoa. Na Assyria hene hyɛ sɛ Yuda hene Hezekiah ntua dwetɛ dwetikɛse 300 ne sika dwetikɛse 30. Na Hezekiah de dwetɛ a ohunu na Awurade fie ne ahemfi akoradeɛ mu no nyinaa man. Ɛbrɛ no mu na Hezekiah twitwa Awurade aba pono ne ɛho adum ho sika a Yuda hene Hezekiah duradura ho no. Na ɔde ma Assyria hene. Ɛna Assyria hene soma Tatan ne Rapsaris ne Rapsaki firi Lakis ne dɔm a emu eduro ba ɔhene Hezekiah nkyɛn Yerusalem. Na ɔforo ba Yerusalem. Na ɔforo ba yɛ no obegyina atifi tare a ɛwɔ ntomasifo asase wa no tempɔn ho no suka ho. Na ɔbɛfrɛ ɔhene. Ɛna Hilkia ba Eliakim a odi efie no so ne wɔtwerɛfo Sebna ne ɔsɛnkaefo Asaf ba Yoa fredi kɔ wɔn nkyɛn. Na Rapsake ka kyerɛ wɔn sɛ, Monka nkyerɛ Hezekiah sɛ ɔhenkɛseɛ no Assyria hene no sie nie. Ɛdeɛn kora na wode wo ho to so yi? Osusu sɛ anosɛm nko yɛ akodie ho nyansa ne maniyɛ. Na afei, hwan so na wode wo ho to a enti wote me so atua yi? Afei, hwɛ, wode wo ho to de mmara abu yi so ɛne Misraim a sɛ obi twere no a ɛwɔ ne nsɛm twere mu. Saa na Misraim hene Faro tie ma wɔn a wɔde wɔn ho to ne so nyinaa. Na sɛ moka kyerɛ me sɛ Awurade yɛ Nyankopɔn so na yɛde yɛn ho to a ɛnyɛ ɔno na Hezekiah yi ne sonson mmea ne n'afɔrebɔkyia. Na wase Yuda ne Yerusalem sɛ afɔrebɔkyia yɛ anim na monsɔreɛ. Na afei ɛne me wura Assyria hene nkyiae. Na mema wo apɔnkɔ mpin no. Kyerɛ sɛ wobɛtumi ama nipa atenatena wɔn so anaa. Na nteaseɛ nam ne apɔnkɔfo nti wode wo ho akɔtɔ Misraim so yi. Ɛbɛyɛ dɛn na wadane me wura nkoa nketewa mu safohene baako ani. Afei bekwati Awurade na me ba ha sɛ merebɛsɛe ha anaa. Awurade na ɔka kyerɛ me sɛ tukɔ asase so kɔsɛe no. Na Hilkia ba Eliakim ne Sebna ne Yoa ka kyerɛ Rapsake sɛ, ɛne wɔn nkoa nkasa Syria kasa, na yɛn deɛ yɛte. Na ɛne yɛn nkasa Yuda kasa nkurɔfo a wɔboa ɔfasuosuo no aso mu. Na Rapsake ka kyerɛ wɔn sɛ, wo wura ne wɔn nkyɛn na me wura soma me sɛ membɛka nsɛm yi. Ɛnyɛ mmarima a wɔtete ɔfasuosuo yi nkyɛn. Sɛ wɔnni wɔn ara wɔn nsɛbeɛ, na wɔnom wɔn dwonsɔ sɛ mo ara. Ɛna Rapsake gyinaeɛ
no ɔde ane kɛseɛ teɛ mu Yuda kasa mu kaa sɛ, Montie ɔhen kɛseɛ no. Assyria hene no asɛm. Sɛ ɔhene sie nie. Momma Hezekiah nyegye mo. Na ɔrentumi nye mo ne nsɛm. Nso momma Hezekiah ma momfa mo ho nto Awurade so sɛ, gye na Awurade bɛgye yɛn. Na ɔremfa kuro yi nhyɛ Assyria hene nsa. Montie Hezekiah. Na sɛ Assyria hene sie nie. Mo ne me ni asomdwoesɛm. Na momfiri mmra me nkyɛn. Na mo ni mo bobe ne mo brodoma no bi. Na mo no mo mura mo nsuo. Enkosi sɛ meba mabɛfa mo akɔ asase a ɛte sɛ mo asase yi so. Ayuo ne nsa asase. Aduane ne bobe nturo asase. Ngudua ne ɛwo asase so. Na monya nkwa na moangu. Na sɛ Hezekiah to mo tɛkyerɛma kyɛne sɛ Awurade bɛgye yɛn a, muntie. Amanaman anyame no bi agye na asase afi Assyria hene nsɛm pɛn. Ɛhe na Hamat ne Apad anyame no wɔ. Ɛhe na Sefariam, Hena ne Ewa anyame no wɔ. Wagye Samaria me nsɛm. Nsase ne so anyame nyinaa mu hwanom na wagye wɔn nsase afiri me nsɛm. Na Awurade bɛgye Yerusalem afiri me nsɛm anaa? Na ɔman no mua wɔn ano, na wɔammua no asɛm biara. Efisɛ yɛ ɔhene asɛm a ɔhyɛɛ sɛ, mummua no. ɛna Hilkia ba Eliakim a na odi efua no soɔ no, ne ɔtwerɛfoɔ Sebna, ne Asaf ba ɔsɛekaefoɔ Yoa, de wɔn ntade a wɔsunsuan mu baa Hezekiah nkyɛn, bɛkaa Rabsake nsɛm no kyerɛɛ no.